Nti wiase no so do oban wo de ne koye busua pani e wanya asem na ye oba wanya asem na ye okunu wanya asem no dwa akora wagimi enim ka wo nipa wo nim ka Abusan for mu nyina akwaba ebanya support TV so meka senya support na waje me so se sane no badwemma kwan so na so edi ehia ye be sane foforo badwemma kwan so ye tu ye hofo ye hoduro na aboa yen ama abrabo no aye from ede amaye mesho so subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ye wo dia e na wache wadwen ama no aye kama medin ene obaye suama yeboa na ene so me wa mokom me wo ochiame techi mensa enchen amene ne bedin komo ene so me de chiame ya betane body fo mu ha e meti asese ye wie ke betime twa na e de kofi na ye kama ye ma chiame akwa ba ne mfa ne komo ni nyina no enhyehyɛ so chiame ene so yesi de ehye bio eno bia boko dodo kra dodo bo ade aye bi pa eno ano no chiame me mba onchin bia ya mpa abrabo mu nkomodie sanity me hu se o boa yen tu yenfo kire yen niam bi nyam fanto ho ma ne boa yen ma ye hu se na ebesi abo abrabo no de afa chiame yesi so aye nyina ye na mpinyin sem bi wo ho no ma ye taititi na ye tie mpanyinfo no mo kasa dodo na waso otufu bia osisuro de oben wo de oben me so de zek mabusu na ben mi o ana ase ma yonkofo me namfofo e na ben me no bia nka me ne koba saade ka wo se metimi gini di kura 100% so no yesi mi nsuro no panyi beka me suro no adenti na ba ne sa adenti na mpanyinfo e wo sa kasa se suro de oben wo ade de oben wo adenti na nsuro no yo mama unim mpanimfo bu baby se du gwa wachi no ona sere woto du gwa wachi o ya wo gwa wachi no na o sere woto tete no e beto nananum no oba bia di nsuo komani kunu do de bedware e bia be ma no mpe nsuo nyina okware benwa no de akọ no de kwa o hwe se be ma bedware awie anza no afa adwa se na ba asande aba na akire bibi ko bai seri ya kase bibi fi so ebeti afase ahom nti ne se nti ama afase ammo akase ema no koratwe ne ade nti wodi ni kunu nu nsuo no ko na akintwen so na fo bibare ai me kan ma asem kire wo umua hwe nansan de wa ya ma firi wa fon akra ma wo to afon aka ni ade masem me kam bia wuntie sei nti afi akire no emema no kope sapo ya abai atena de no nti odi nsuo no kra so de odi abako ni amedware nyina ha mhwe me ma nwale nyina no abaka me to afon ne bro me to ne de de ogwa wachi no osere woto eni nti no de ono odidie no ono betuma yiwo na mo awe nti ama nipa da no ho so se ense so ode na adwene nyina ama nipa hwe me kirew nipa eti asase isu yi nsonso ye wo ye ntem nanan mabakosem kire se tete no otumfo nyankopon obo yen azantefo no odi ka bo nipa duasa ewo edin turu eno osan bo embo aso aduasa eno ka kire nipa nse enam se mabọ mo se mense sunti se mo ko do mo ne bia aya munkunu na muni mfani di enom da na se ebra osi mu ko pe na kwa ba ko so koku pedua so de ne hwe ona wakunu na ware na makwan jata se he owe so ye be ma tesemia safa nsa so nu anka bo de mesuma ye na ko se we Yankopon kora onura akiri odim deka ko to nana se si a odan ma ye se yinkum mo an biwira me ko so koku pedua be hwe jata bu fufu
no se yenko no san bai mba no frɛ mu nyina no se mo hwɛ nsɛm ɔde ne nsa benkum no mu kyerɛ mmoa no mmoa duasa ɔde ne nsa nifa kyerɛ nipa duasa no mu nyina yɛ nipa no se beba no sa fa kyerɛ hɔ ɔbae no ɔde mmoa duasa bae no sisi de nipa no akɔyɛ aduasia ana mmoa nso so akɔyɛ aduasa ti afiri mama kwai utimi kumbere no da na se na ɔkɔe na unim nipa na no mo yɛ mmoa na ma mo dane nipa dodo no adwene anane nipa adwene man gye na so yɛ mmoa adwene no adwene pa o da so wɔ mtirim a wo be hunu se nipa me yere no ene ne beda se ni se nso mmoa adwene no bi na ne nda oh saa su na aka wo mso a makasa bre obu okra na edna kwaye ohene nanim yenyam nyansa bia ni nitiri no ya kwada na aboa na edna ni nipa ni bia nyeso ya kwada no ya aboa o ya aboa no na wo hunu saa na bebe ni nyina tutua ho nso wo ni nindi nti wo ne kasem bia mo asem no be ka kire timi kan nyansa asem bia nkiro wo de ne kwaye busua pani e wanya asem wo ne ye oba wanya asem ne ye okunu wanya asem wo ne nya oyere chese saa nipa no bi nya be fra wo mu a asem asa ne se ne esitie nti na ama nipa yakasa ama tai no akwa wu akwara bi okra no wabra wo no ho a no akwa wu jataba no fa ne se bia nka wo yodwan ba bi o brana se ba bia emre akwa ni de nipa wo fere no akodidi natem na wo kodwan toa na o yesi aye o mu a Nyankopɔn be ma o mo be dan nipa kan nipa ho dodo no akoso ye mmoa ne se de no so tie no ti ne nipa kasa brempa ye so no okay se ko basa bi kra obaji wo hobo sia kro ntua o ya no ayesi me papa ka kire me se minyini na me ko fadamfo na madamfo no onsuro eka ma me mfa me ho mo no da onsuro ka eka onsuro a ma me mfa me ho mo no na me se papa adai o se adai abo a obi anim se wagimi wo fie yi odwai odwai no obi anim se wagimi no so oba wo fie a ka se kai bo so odwai dwan no onim se ka ba ni wura no beton no de ne tua ka ade ne tua ka no no odwai akora wagimi enim ka wo nipa wo nim ka nti di papa ka kire me se minyini na me ko fadamfo na madamfo no onsuro ka ma mfa me ho mo no na kane no sade na nipa esi nya abotreti afutuo no ene no nte saa eneni ho obi asori oso okodi pa nti afutu nti paadie no na ama ye no ne afutuo nso apare ye ma ene kwara kane ebe de be nwanwasa ba mu a wo koso oba mu bra panimu gina ho o feli bo bisa se wo firifie be a me panimu manimu koso oba mu wo firifie be so eneni ho je pe bia na ye hwan na ne panimfo yire mu kra mamu a ne wo mu da gitu mo kra yidi na ma de nti ne sa na yidi no wiase na koye so si nti egina ye ya ye so de do ben wo no woni nim wo woni nim wasem bibia so no betin de aba woni betin asɛ wo fiefo kra pewa ye de fa wadanfo so fiefo ye pew no de fa ara so na yonku nie nti mpanimfo se ukodi ewu kra wo de okra no ukodi ewu a wo de okra no wadanfo bu asike se na ohwe we mu ehum biwa na no adai osubia mo henyi bia kwa ya busu ande me nam so no ninye asa me hye me ho ahoma asa me yesi no betufo no otu no no me ko madam fo ba ko wo se oba first na ade ha no me ma me yire ye aduane oba me ho nwumra ye ne nkwan aye won so kiri fufu na me yire ye dokono na yi ni de bi okra no ada me fie ho nti na nsa bi nam ko hu no so papa wa ye me
eno nam so na sisi metimi nya kokofu de metontoma ama wafi na no mko ya unim ye bedi Easter wakọ ya konfo osum se da bia me kase gimiri anu o heche dam afi ya wado koko ama koko na ba no woni bi kwa na wodidi obi nchen no kwa wanku asane abaya bi so awo akwara ketwa raso akofa ba awo ko ya amti yesi anagi ya sabre ade chi anope wa ya konfo koko na ye kama no tuwe bon sam na ye wa se wa na yo ewiase yo be obia no susuma o security ne dodo no a o hu no onso do ko tene crime say o peso ye bibi kora na beso bobre bia na beso ye ade bia yesi nka nchiro bia ma ne wo nkwa wuti Bible say so de ni fan ya dia ma be remember bebre ya omo senka Samson anka ne tirim sem no ankire oba no ebede uni pa wotimi atu gate dia kukum krofo bebre ukad odi na mbutime nso edna kakra no oba be danti munyimi tirimi afa ya ko yiya wa fere wani abon finance ewrade na me ne apem ngugu kokko ne apem ngugu na ko so hwe na sabre ne faso amaso e free titi nyina no mema wo se hwe hu ye o ma wo secret ya be ka kire oba to wa man susuye nka otirim ade we na mpese me ya ade we na mpese me ya dodo no a wo kan dodo no so ne ye fa ho adwi esati penifo kasa bi se so be benya wa na efirifiri no na nka he fa na efiri ma me aha ne ye wo ufuru nkwara abram nyina enim se wo ye mfa paso anka tirimi na fi afo nim ti se wo bontin su ni bi be hu sa asem no e fi afo ni na aka kire sa kwa we no ni wi ase oti nyina ade a wo kire se wo de apaso be kanti nti obetuma dada wa ma oda na gwa e be twa oti nyina no akoya de kwere ko ye ni fi afo ne kan so ni nti sa na tie so do be wo no awo kan no do be wo no oni nim wachi wade ani ne ma hope ne ade na shukre we o sa no se dia wudi ka akobọ no a nipa wa ha nyina obabo mo bono na no ho anaba se ndi eye nipa oni nam no kasa ara me wo fa bi no ho ne ho de papa oni nam obi kan ntokwa di ka pata no na ne nyai nye sa no bufu a mu amwo nyina onim se me ne won bae de bufu no be fori mu nyina obi a no nso odine ni butimi fu na hwene mu firi wisiesie ku hwe oso wo fa de oba na me ko na ntokwa efe kwa ai bo ba ma wo hu se yes obo we mu nyina nye fiefo nenim fiefo nenim oye a oni aba de kwa so na yeso de Abraham onso ni din di ko jambo nzan ho dene na sofo no bon na su no so de Abraham ye bo a so say kan so de Abraham ye bo a no rubi aya no toko e ba no so na esi Kristo ni nya botre sei om ko ba bi ko kan yam sem na ho boys no om ye dede ho so de mo ye nyam sem ni ye ka om so ofroko oso na ba ko bezi om so big for nothing at the end no se de mo kan ase kese nyam sem ni ye be ka kire mo no mo nsakra munya ye nyi ntokwa o ka bibia no om ye na sofo no ba ho no se Abraham no se power sofo me ka kire if you say me ba sorry mo de me to Abraham obia no o kan semfo kire me sama mu ayi om gina fu na obetuma gina mani so enso na Abraham no if no come ni Abraham bi om de ko yamponsa no the t-shirt mo no ya de ama no so wi uso no om nyina dwane so me na mo no mu be didi matam sa Abraham di me ne sa ni ya from ko yamponsa no ye so oba ne kwaja ponsa ni mu de oba kontokwa Abraham na chire no o si minu aba me nti ajo ebo a na no gina mani no so Abraham ninti ade me ne sa bio eni se me pa Abraham no o mo bae no
on kra ne di ka jawo so yam pones me maba me fi na krom ne Abraham ye bo bia no de ko yam pones anu ne mra ne obi ani mi okrodo so dino me din da na ba na ya obi apa o mi dwe fi na krom ne Abraham ti sa ewiase de wo ne nim wo hintasem ni wa yibia di wo kantina bre bia se be man na irinya ntokwa nkrofo pata oba nzanze oba no wo wonsem no so be man kwa amnaka o ka sem na madabreda no ayeku one de wachi ne nim nanka usum ya abo no po nyina one nim o be ka kire nkrofo ama nti so bemba nyansani onu irinya ntokwa ne pata wa ntempari twaso twaso penifo se kirase ya mamoye ye ka kire wo iri wo de ya wo iran jai be manyansa ni ntoka patal wo iri no wo de ya wo iran onu na wo ma woni bi ayo bi ajache ye kan wate ase nyesa na ase chinchina de wunim bia be ya yo ja sayo so nya sayo ja kire di enzu nya kire di acha me ye nkoma ye di ye ma bibia ba metimu na ase me ya nya me ho ti ase fa bi se yetimi kan se mi se de obenwu ne betimi ayew yes no koresa obi mmen wo ntimi yew no oni wachidie oni mudi oni ndie ompe abere no dia beyew na we die ka chensa kwa we ade asomasi e ka no honne na obeyira ni sika ni nyina betimi afre ne nsanne enam sinje kese wonu yie a ono koba ti yeso ono ne fra patawe asuman ne yonko brebo obia ne yonko ne nso nka ho ne kara no nka ne yonko brebia brobro nti ne kese ne yonko brebo one ne fra patawe asuman onim ne ho bibia Matiase ene wo yentintan feed social media yisui obahu se ebia mante mienu ana maba mienu omudi agro fefefe we ko we fie ko boa no mo ye video no na beto abonten minimi nyo fe ni nua prekope onua afe enni nanu ni nansa wo se ye de ntokwa afe so e wo tintan videos we gina ha we gina we atoma ni we na we atoma ni we ade nti na yentimi ni agoro nkosi ahwie ya so de oben we abi ofe wa ben kakra no di nkomo me ba won chen kakra minim we minim de fa ho bia we so ba minim we minim de fa ho bia hon ye be horo no e be kan yentimi ni agoro nche e na ye ni bre ana ye di ade a obi wo a bonsama ode ba asase so no odo te say de obetuma mala da no wotai ohine bi hu mantie mienu no se mantie o mu na mfofaro manigi ho nti me no me de me ho bobo na ebra ohine ne ka sa asem na ohine na kwa ba ko no snana o mo no nya hwe we no metimi de don hwe ketu abi agu adamfo no ohine so soko wo no snana hwe nti mantie mienu ko ana obo ne nsem se ye no mienu nyina twa ye ni no we de nsa busan se me we sisi me o se de no ba ko no se me o se an o ko no ho ano de nsa to ko msi o de na no ko na so won ka hwe se dia no se no se gimi se mu ye ni o frɛ me magina yo back for asem ko no pam no ntom ko ye nim na lam fa no se dia no so se bibi o gimi o se o gimi se asemo ka kira wo so ka me ho asem kira na na o se hwan me onu no kan o se me hwem hu ye akoya heda den sa to ko mu aka me ho asem kira wo no o se o ba won kan kira me o so me kan na wan ka hwe no asa yon ko fa afi we no na nsa no nko we no ade o se nipa obi aka me ho asem kira no ba won kan hwe de wo na otwe no hene na hunu we no be imprensa no ye nkan no me afre no man so na ade so na me no nenam na obi afre ye na wa ka me ho asem akiro na maka ka madam fuse nyama mo man ye na so ye ko fa we bai o so na me ka wa kunya so wa nka hwe ankira me yes mo ko fra sa akwa no bra
Yet never source who one or so and as I'm better catching. Manka Angel, you know. Mede mensa kwan kon na na mesiri na bufu ye. Once we na ge di se me makas match. Enti na so di wiase no so do ba wo. Ka ono wage atum se nipa wa frɛ wo den sa to kom a o kansam kire wa o siri. Na wo se wa nka me ho asɛm a nka ho asɛm ne wo be ka kire. Oba ka kire wo. Enti so wo hu. Sa na wiase ti o. Won sam betimi afa so aba modo no wasɛ no. So munye nipa mo abin yame mu anti ase ye dwuma so after all come here asem anye hwia. So anko age di so akasem so ankasem. Anti we num nyina ya de a wo se ye nipa yi. Edi tu ye hofo. Tu ye hofo bu anam anum obi nam na ye ne ya. Prosipani bi madam fon no. Me kono ana unia maamo ne koni ade na mitua ho nko bio ne da no me be frɛ me no sa na wampa metio nka chentu me ba mu ho ana ntoko ana so hwɛ na nim se me no nam sa ayi obi ya ten na be hwɛ dia yes sanity nti ebi wo a wo de wo se we ya wanya ya wo te hai yetufo ni ade wanya mode ba sete na we yetufo na also mfa yo itufo no amfa obekwanti ade kwanti ade ampa nti ene na amafo no ye kasem na kire wo mo kuma chichidie ni tutu ni ntakra ni se aboko so te ya okwase ya na iburu be kire na se me ma chichidie me no nante ye me ntakra nti ye si kuma chichidie ni tutu ni ntakra aboko ti asem no achichidie no oni aboko no tu kwan mum kodu papa bi akura na enwunu odwo na papa nso ne baba mu ha na wo kura no hu se di aye no so mu bepe wo mu no do ma aye nkwan awo no mienu no se kwame so papa wo se nie banche yo me pemenken kakra nti kuma chichidie ni tutu ne ntakra papa na ka kire ne ba no na akora nti yo ti papa no fa se kai fa kire wana achichidie efre aboko o aboko me no na mo hu ze me ntakra dabi o ti asoma papa na ka kire ne ba no o so nkumeme achichidie no tutu me ntakra nti wo no papa no ebeko tu utu a yese de wo koro ni twa wo ho sei se de wo ti ahwe no akwara beka so obechiw ye no kakra sa fa no ko echiri smart nti papa no fa se ka fa da na kia na aboko ntu ye akwara nti aboko na etu na aboko no twa no ho sei na akwara no panachi no no ne no kakra na koye pasa tamu akwara ni uza aboko no anya na nche no osan ba ya kijidi ni fie papa de menkana begu ho oba ya akwara no no sina adai oso ko ya na aboko no sutu ye utu ye wo yesedo wo ti ahwe no sa na me penachi no a ode me koyi prekon aba bi ode me koyi akwara na no bi ombe do ho nyina so ye hu akikidi asoko tuk makichidi ni tutu ntakra so ya boko so te ya kwase ya ni buru be kire na se ti uti wi ase ya ese ya kan kire mframa eni nkan mframa so ne awurade nti wi ase nti na ese so bi tu no bafo na ode tu tim se nsema ye ba ya wakan nyina fa nipa futuo ho wa brabo a wo de ya basase so wo bon sei o bon say o bako ni ma na babu achi na gina faako na sa o di gina faako say na wo ye no na nipa umye tufu bebre ba da ugimi nipa tufu bebre a da ugimi tiri ma say o ye nipa opa futo ye dabia nti dabia wudi bim na ka oda uni e fo no nkan nyansasam dabia wudi boni na o pacha ni tufu
Eye. Atese. Ese se wo mere bi du esra bi asem wo kra do onim ho hwe. Ne dia sawo. Sa. Ade bia unim ho bibia. Ne se nye. Unim susu difo. Unim difo nye yimi no. Ati o cha me na wase. Na wase wo futu a. Ene so wagina nkomo yi so na wo de amayen. Eba me yeni ada ho. Am yesuro de oben yen. Ama yekosa ka yetrim. Ama aboayen. Cha me da wase bibire. Abusia yefamu ensi wase. Me so subscribe to channel no like. Share mo bibia so nya bi enhwe comment section wo. Eye wo dia. Eye na wo che wadwen. Ama no aye kama medin ni oba yesu ama yebo a ene so me ne ochiame techi mensa ene santana ase a yedi enkomo yemfa hunsi ase therefore esenya chiame bi wa ne besa atena se adi nkomo abrabo mu nkomo ye enwu aduro apepepe ena ye no emisha kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame